Tino yade asida pesie ekwa ade ama Jubilee wa emu ama onya pomde mapa eba no eye enwumasua afam so dia na yafa Akim State University College Nyobo America 23rd November achima boabo adwenkyeremfa 0533898915 text message and WhatsApp yabekenkan am information centers bro aduonum ekọ adusia bono mantemu asante mantem na dodo na wo epoye mantemu eto anantu sport agikase atomprekope eto apete edumene adwen pa hene nchemu eni say edu sanse eye Farmers Day na afiwe nko de no na krata Free Ministry of Ben public holiday bia Farmers Day ni yeginam yedi wi a obia wo ya ban adwumani a obekọ adwuma na ebesi November busumi ne da toso wotwe fiada ebe ya ena mo chese fiada ebe yi enye holiday into bia ebe na adwuma nyame bua December busumi ne da toso nsia Ghana anum sei ene ho na enti breporting a ewose adegi ahoma na wo mu declare no public holiday no enya de ombetumi aye ne senti ukwada efiada ne de ebe ya no enye public na odano se swafo a odano saa ena ode ne nsahye krata we ba bontinti se de na enim dadada no afiwe de ne de ye ngo ne sa abusuafo ye toa nyina no eye ya ahine mebosom da toso aduonu enwatwa afipiri aduonu titiriu ene amanyokuko wano ehwe yo enan abatoɔ no abam one kakra ama abusuafo etimi ede no ekopie mu ewa yalsabia eka wupuni mantamu eye ade a enkwa osifa impon so ye ya fam de da ekoso ya ni pitirim ne nyina ne se maame antimi ensoso enkura ne nkwam wagemu mo enti electoral commission eya bedwa konwe abato odwumade ntotoye eso esoso ehwe Ghana mamrani mu Emma one mu defo polipoli eye na ekodi ahyiamu etredi tire edi ahia na afia no na afipiro ne eye nokre anasa nke ana otintim eye ensem yi na isin tutire ni mu ese one mu ahwehwe eye enkrata electoral commission tintim de bra wo mo anamuo na wapre eye mampanyi de bra ne de ama wo mo sadia Ghana mamra no enso ahye ewo afi apem ankoro wadi akunum yenu 1992 constitution no article 40/4 no Ghana Freedom Party kiremu say omunam krata iso ka akubi adodo na afem na abato no wonhwa na wonprema mpanyini dibra no emfa ema wo mo ne say yosunti no enkrata bia huhia sa owura Philip apia akubi ewose wode ekoma electoral commission no wo magina so atu anamon sade ese na efata na enuti no one mo ewura George Afo wono ayetechefo panyi de Ghana Freedom Party eno eye JFP adesimu se awiamu ho eye owura Philip apia kubi Roman father any ekuo no adehia ne mu bi ne mu etu anamo kwa electoral Ahenkan Akan bo yankase ye no afale nomination no e de abda na eye maami akua afrakwa bia electoral commission stamp si so tintim no enedai tintim na enedai eye ta kro yanso ekọ e de ama electoral commission tutena ni maami jenmesa ne na pamfo na tie etifia sem no wose wei aye enkrata wode kire se amanyokoni beso omutwe omu firi yankopɔ ya adoma afipinu ne aduonu ena December 7 abato ni mu yemowura sem ni muai wose national executives no ade ma Ghana Freedom Party GFP wamune eye toato adwene asigina yese won beso omutwe omu efiri eye December 7th parliamentary ni presidential ni nyina won beso omutwe omu enkrata ne toaso kire mu sai yawa wonom efia bia manyokoni ye bia no emfa wonom former presidential candidate a wonu kura ye kofa body amanyokoni ba ye maame sankrata yi womo atwa na mo bia sefata
a mo hwe ni musa omne kwa akoma electoral commission na womatwe mo afiri eya afipiri ne adwene na wei eba ne bia no wonfa nche onim se electoral commission so eba ne dwumadie na so wonfa nche won enye wo mo a sisi asade ade na duru no aduru bunu ma anu ode pa na nkata ni mo no mo se kire mu se wo mo hwe ni mu se ebre ku ya ni mo no abatwa wodu aka wo ya ni mo no wo mo so du mo be sem sade se na efata na Ghana Freedom Party Orua Richard Botwe wono aye national organizer edema Ghana Freedom Party so ba ye no GFP for fale nomination edi ama eye Roman father na krata wezu se wo matwe mo wafiri abasenka eye organizer na wo fra entimi enkwanete entom na mom ye betimi akazi so biem edi ama wo se ye wura mu no electoral commission akare wom eni so mo apia kubi adodo na afa no wo mo sa aka wo eno de mo enyante ho ensoso empopoye sansoso ena party no general secretary no de odi kan sign krata me di Orua Richard Botwe no sebi previous oyewudini akwasi bi oni se wo ye criminal papa eza krata we odi ba bonte no amanyokuo ni mu hwe wono ana akwotena se no bontimpo anu atwetwe san krata we di aba ye hwe de besie ajabo we wo boa hwe de besie sa o tisi na isa and the minimum press release amanyokuo awodo e wa yes patron na ye ne dia bibia ti yan hwe mo yes se no yan fa so mo we ma hu fonyini ni bia video na yi ni nominations nti ada ubushi agenda papa yate ye toa ensem ne so na abanti ono so hwa kane de obia pre ne de Yesu Kristo kura se asenia so ankofo osunu ra Yesu bane unso ma ho Yesu se nsume ngosu na ne waja obia ngosu na busuan enti Dr. Bawumia so no osunani na so osunani na ne se na Dr. Bawumia kopiem wo asantemantemu we free ne nto abase wo ho asantemantemu wadu atwema mponua abeto ampeso aso ehonum na odi tudwa se Ghana anum sade ba ko a waye ne fifi mu ahuni se ebetumi aboa ma esikasem akoye akwantu nsem akoniaba ye ho ahan yen edoto no keteke edi Japan na Dr. Bawumia se achia na nso muyi osese nyame ya ndom na Ghana forma ne tumi na oba keteke akoye memu ayedu na ye obehwem kinapa Ghana anum sei na pon enu so obi awase atwam wo anyinahi ekọ eduade enu nso wobehwe so obeye emu na akwantufo na adwedufo atumi de adi dwuma akwa ba ntentem nti baabi a okan nsem woni na de nani na afa akwantu hu akwantu no so enya ka enya so in the context of Ghana high by the railway no ba from Accra Tema to Kubadin. Yeah, we are going to do that rail. Bawumia Franka Tunima NPP amanyoko sanso ye Ghana mampani abedi trene ne na otiye. Abusuafo ye toa kasebono eso ye feso apa yanum no matime gina so enso at no matime gina so enso atoaba e de amanyakopɔ ye atoma December 7th abatuo no enso emuo na Orua John Dramani ma kire mu SM wohya omuhia mputunyuma bebre achara enso so emuo regional hospitals no na enso so okire mu SM MPP aban etete mantamu no akadia ewoso mo ehwede kan ebua ema sitem eye mrade ma de hye no no omantimi afasa akade no anka ho o chem se wo hwe eye mantamu ayalsabia woto a ene ya wo mo aye ye sa wo no ni nyina no madodo antoaba anfotoaba ma wo mo so anto ene se so kwa asante mantamu a edi samanyoko ni ba ba ma putunwuma ya mo ye no ho no no enya asem keto pa ni kwohwe kejetia Dubai esra no wa fili gbazagbaza se asante mantamu pa de hanum efeye pa enti eno eya adansidie ba ko a obetimi egya so de aka na so obisa MPP amanyoko ni so mo ba ba mu ukọ oti ene framantamu a
ɛhɔ no mu sɛ da enya wohwɛ yɛ 2020 manifesto na ɛwom wokɔ sɛ yɛ regional mpa ne ɛdi kan ɛyɛ regional hospital MPP ka sɛ ɔmbɛba bɛsi regional hospital asase no nkura ne wɔwɔ ɛne nkotere ɛba 2020 a ɔmanya krakye seat no ɛno ano no hospital aka ɛzu ɛnso NDC deɛ ɛnte saa Franka Tuni ɛde ɛma National Democratic Congress NDC amanyɔkuo no wɔsan so yɛ ankane Ghana mampanyini His Excellency John Dramani Mahama. Ye toa anwume na di wie ye kase don hwere ba ko no fin e di ayan di ayan kan fiche ye be kuna Bellingham na so me kemora thank you that first nya ye audition no ya ye program na sone so a ye nya nkwala edu na eba no mu fi joduro ebi fi hectare ebi na ye hia e wa chima boabo der backgrounds kono na ye fe pan 87204895 na woni yen akasa e di afa dwumadi a eba so yehu Ahenkan Akan first where talent eno enti no fitiutiri bepemo na ase ni paduan ba bibiara edodo won bo moden na efo ani ekire mo Jubilee Hospital na wono mo hwe enso emwa ema anopa awia anadwo da suo mu ahomache mepacho ye adwuma anya asem ketwa nti bia du betu ase de fini paduanim ade amawo ye nhwe obowura na afiduro biara esafate bebo mepacho ma oni abofra ni nyina nya pomde mapa amanuoma akọ eye enkan wapirapira no anu odin ewose ye de ensekan ne homa ne mpa ne bidowura wedie mu a ene ye fense operation se wo yade a yade no yade bi won me se da ni nkomo enche nipa an eti okọ ahye on ma no akodi nkomo de akere wo mo de nya de se odi enwanya no aduro wo eni yade biara nso a fa kodan wo mo esen ene anumu won so ensenkan no wo mo ahwe de na ya sabia nso de aba wokọ mbehwe no matimi abo se osena tutuo se nka na begina wanumo sesebsebe mpredua se fina da oseso ne nyina akọ mbehwe no madi udwuma ade amawo na oba Jubilee Hospital a wadaru ma hye ne so fama oba adura wase de ma akwa yade a wase yehwe akwa ye ne sabepepe enso so ede ema kama oduani ekire mu oda 57 645 0241 784 645 na ni Jubilee Hospital for mpanyufo enso atwetwe enkomo ade ya no wonsan so atimi aka wo afimpinu ne adwonu na ne afimpinu ne adwonu enuma nguma so ahye pono no eso no wo bie na prom de ato no wo se first degree programs no ekoso me pacho okuta SSC wasi ABC wo dem first degree programs no obetimi do ho ahyem wo school HND diploma abodin krata no enso ebia 2-year topper program no enso ekoso afese okura ICA Ghana ACC num 25 years ede ekra na abodin krata mbo boss we unimu bia mane nto adwendwene de nyanse wasi nkete se no ye behwe ama won sanso buon mo pese to na otwini mu wososo betimi akosanse Kroma University nchirimu a wonom eboa ama amanfo so atimi anya nimdie ewokotokuma mu ya no mo eti se okodo anase obotaya na wani suade hunu ni se opa abodin krata de Africa NUST so apon mu dia me ha wo bebre tua eye school fees aboden Africa ba bia de utiri beto akwaji nimdie eno so aboden na obetwa kwa atentini bia fo ani kiremu ewo Akim State University College na afi no ekwadwu nimdie ewo sanso owia abodin krata no efike NUST na eba etia no ahye nso enso ede amame enwuma sua no mepacho BSc marketing BSc electrical forms no baby bia wo bia nso no betimi apeke bie eto bekọ abefo tentan so na wabo www.asuc.ehonum na bibia so timi akonkan ede ama www forms no enso so eho na atimi aboa wie pa oduani ekiremu ewo school no so so atena ya no akai ahyane so se ewo asane man sanso na ofri ebia odana aduani ekiremu ewo asane a wotra eye aboabo amusiye ne pe school ni campus na won na na KJC Company Limited ena edi eye animhwe enso edwetwe nkomo ewo frɛ kontabudie 558 63 13 163787 the greatest name in menus chamfa 0533898915 0533898915 text message and a WhatsApp ya bekin kan amon dia sadia to Ghana phone na anim se osrada afia ba ya ba beto no wo a wo kan bie wom wo a ho bon abato no ne nkenkan ne hyehye ne bibia mu no osrapa so mo ma awia modwumade ni na mu na de ogina bonten a ono hu bi ana onka ho no
onipa medie no mu na se ma no kredie koso ne ma afi palpali anso din hina afi abato no ebe ya kono papa obetumi aka ni pense ebe ya kraba hwe e wo Ghana abafoforo be kan Ghana Bar Association executives afo abaso se ne kura nie o hwa Ghana anum se ya ade be cha no pako obebi Ahenkan 93.3 FM na lawyer ni gina entuno o chirem amade ono nya abre nkosu aye no ono so se de mbra no eka obebie bia community FM na a lawyer for gina so na musu radio station saudro TV station saudro a lawyer for kasa ekyerechire abato nhyehyeye mu ema wo ehu se de ekọ ene de ba enu nti na bo ensentro for abaso sensentro for so ye bo adwuma papa Ghana anum sei sempo wo ko asemdi bia nini na de be ko for mu fia no maka wona boso papa nti madam efu agati na real peliye enya adwuma to shortchange ourselves where our environment is concerned. As we move towards our general elections on the 7th of December 2024, I commend the significant role lawyers have played in educating the populace, especially the televised. It's been helpful in bringing court proceedings to our doorsteps. These elections should be handled in a transparent, free, and fair manner. Abusiafo ma yanko yen anim na yeka cyber security a eno eye dwumadi a sasankrofo bi efa wodomo tentan so ebokro no ebi fa abefo ententan so na afeso no womo tete ebinum so abrabo a chese ya na wonum na mo samunya bi mu ayaka na hu ebehia ese womo ebebo Ghana man na dankwa akufado abaso no ma sene ni monyam se adwuma pa en wo ye no ti won koso a na wonya no se de se na effort ana won mo ebo na baso esan se apamfo a wapa wo mo ene mo ebu oman no ebi mo ebo mo modern pa wo hwe asoom na hwe digitalization ministry won mo sei omo chese ma me esla wusu akufu won so ebo no modern pa ene cyber security oto aban hye ni dwumadie no eno so etimi ejina brane na ni sayo so entino one more extra ya any abasobody a na enso so ebi wo onum awbo wonum abaso ene ankrankra agodo a omunya do mo agimo sede ebe ya enei yebetimi mu ese ayade ese saafo di nyadie no ekoso ga bubuni mantamu na dwumadie no se wose wo hwe ebo a ema cyber na ayade ese ya ni sodie papa wose sabepe ene echechere wo man sabi okwase na wose edi won eneme na okoto se sabio aboa ne siwu nua so a kase sore yenso kase sore ne so se so nya difi ne so pe wo so na wode eba wo se sa nipa ko ni nyina no omu nyina woda won ma se pa bo ma ba so enei wokọ eye abibi mamu ya no ma wo che se ababeto dwachem se Ghana ye oman ya ye boy wo modern pa hwe ani mu se ye betimi ako atia sa nhye bone a ekoso e wa abe fontentan so eno na Dr. Aboa ama Ghana ye sise ye no ebata ho entine sayos ntine ye no yan hwase ye betima ye nchechako. Cybersecurity is one that can all demonstrate commitment to the realization of a present vision, irrespective of the political divide. That is the greatest accomplishment. Accompanying this, I wish to thank the sector minister once again for the leadership in carrying both parties along on this journey. The digital landscape is ever-changing, and we must remain vigilant and proactive in addressing emerging threats. Our collective commitment to continuous learning, innovation, and collaboration will be essential as we navigate the resilient digital age. Ani a wuti ye wono ayo panyini kwanta abet entwi ehunu mu atwetwodo ni ani ntia kukudamfo abaso obi no woda won ma sepa abaso bode so ekọ ede amagana mampanyini ne sayo so ntino enwu behia so mbese kina no makwosoa abomoten ese cyber security authority no mbese kina manne no enkrofo a wo mo fa kotikwa so abefo ntentan so edi adehye bi no awuo no eto support and cybersecurity landscape. The cyber nurturing in our cyber regulatory. This ensures that citizens can trust that more the industry radically fostering collaboration. Minister for Communications and Digitalization, Mame Esla Ousu Ekufu. Nyina wesuna former fadwen kire ba ku menu abso a wotumi no. Ti de opeso ye magana bia ne ye sisi ayi. Ne jai se wo dada Ghana fo no. O dada hwan for panel say o dada wo no e wo Gabi Joe pub a eben Emmanuel Church by ono no ahen so si o tie line one washing bay a e wo pop we say
GFP amanyoko no mama Richard Afadi and Emmanuel Akwa womuna tukonia oketeki owurade Nyankopon obeye keteki nkwa wonders ode be no ochiane pa ne di ode ba na na kwam aboaten say ballot paper no so no Dr. Baumia the one yo ekwadon komo party na ehu so mo bo e na nso so mo da one ezi obi ehu position oda o position oda na I dangerous kakra okay campaign o ya campaign na uhu se obebo number say NDC for your campaign mo number no dodo o ya se hwechini no o ya ino mo switchini no o ya mo switchini no yo people numbers ni so ballot paper no dabi ballot paper ni number 1 number 2 number 3 wo so no I can say ko number 8 so this say o ga so number 8 this say o count it ba no say the numbers wo so bia the party phone bi na ahyehyɛ ne sa do amode betale we na sinan kasa no number ni so ti gi say wo mu na wo be count le bia wakwa konya number no ti wo di chiniye no ya no mu be boa wo enu ye simple empo kra say number no wo so kra na wo di na chiniye ne ya so okwan no so we chiniye no ente so bia de ne party flag na say Morocco for flag no why candidate no so ndi aso wo flag na say Morocco for fan no this is official do 11 asemu aso kwa de ase Morocco for flag no yeah you happy na mnim ne computer ente no ende betwa makeke adumadi alhamadi ochia wo papa ni message ode baye eno no adwen media CBB ho no yanko na ai Visansi aso mihu na che me aso mihu na che kaka na me receiver okay yedi sini akọ ma me ka oton wachem asene ohun so banche so pa bo bia mjinsi akwa na che san wabato atwene ana mko kan soro ti Mr. Du anwure me cha pa ye ko na dwumadi aka to so kai hye no so se AC Milan ene Real na Ochamin Samod enin kusi buadumene adwen tamupi yamamumo ni tie Fatherwood ointment. Your friend Jacqueline one kwara so market. Bana me peja nso ni drink na me ho na me basa. Me kwa me isu Dawood ointment. Na me dia family pedua ni na me wi a me nwie yo. Me isu Dawood 3 sister capsules. Me tawa me time danka